Wonderful, and then so I actually damn ponepe. Emma menu me no etin kwamua. So see a peja and such no no sense papa ye dase. So am I nkwa. Me so me dase. Say what do a feed ato Adom TV. Ya Badwam Nkuranhyensem. Me am di dwumade ho chia me edi am je so aye ni tekotego. Me memo say what do a feed ato a. Me koso a me no adi nkomo afa nyoma obeya a ye betuma aka say wabrabo eso ani. Ade to so me no abeya ne say accept the reality of your current circumstance and if possible change it. Sese ansana ubekwa akwa animu no. Sese ubu komposho abrabo mu wonne ye wo kasa na bisa ho se nyoma me ye ebe kenya me akomanim. Empo sese odi tumu se nyoma be ho a wo ya ena ka wo hye. Adwene bi wo ho a wo dwene a ena eka wo hye. Empo nyonko bo ha nenam ena eka wo hye. If you deny the things you have to do for yourself, you only end up becoming a photocopy of others. Ye mebre eno Nyankopon ebo ye soronko. E de soronko so ban hye mu. Eno nti na won same me so me nsa wo no. Na ye nyina ye pre aye ne obi ayo photocopy. Ni obi ka ye ena yesua aka. Di obi hye ye ena yesua hye. Di obi yo ye ena ye nyina yesua yo. Ye ankasa ye ni subani ya betima fa nsa me nie. Me se na mete. Ena wotie bisa sa wo ye hwan a beba wo kunu ana ayi din ana beba baby afre din nye baby afre minim se wo nipa na wo ye hwan. Who are you ya no? Me be say who am I? Make say I am strong, I am bold, I motivate others. Me wa kuduro wa won na me hyenkrofo nkwan subani a maka afa me ho no en na kire nipa me ye wo nya Mrs. na wo nya Mr. Suban a eda akoma proso a wota ka kire won se wo ye no eno na we ye tine de adwuma me de hye won sane se bomodin ana bukompo na hwe nipa ya wo yo hwe nipa ya wo ye ewo mu na ne a wo ye wo mu no obada na di. Do not just wish that your life will be different or pretend your life is better. Empe ye minyanka mabra basesa ye minyanka me tese nipa si mesi ye minyanka me nyes da bi ye minyanka ye mfa mbubura ananka so me de ma ye awie onipa bi ani ho anensa aso da hwe agare nemom no bomodin ehunu ho se adechi bia no se okọ wanim wonya empem okono nwie e na wa aka de abetimi de okono enti no the first thing you have to do every morning is to visualize the possibilities in the day. Ese ubie wani hwe nyoma bekoyi abrabo mu enka da se ene de mebre enka da se enye yie pe nyoma betimi akenya wo se empo ebe possible. Ohono the path should be calm. Say my brabo beto din. Betimi nya kan dia mebubra brabo be yi. Wo kasa ansem wo kira ho a ubie wani epani awonya. Sorry. The next step is to drive yourself toward the direction of your goals. So waka say ebe yi awie no. They say wo penioma obeye ne ne. Now try to say where me goals. And then meye we. And then meye we. Na what die chire mako. Simple oyo kuna ene mema me yere ani age. Empo oyo yere a mema me kuna ani age. Oye eba me de obuo ni die bema mabusuafo. Oyo obi adwuma me adwuma de ema adwuma wura so nyamfoso. You have to set goals for yourself. Number 2. After so one set these goals here, so obi say na me so de na me yama me ho. Kwan ben so na me ye mabrabo be so mani. Na so nkofo ani. Ana montuo ben na metuo ama brabo be so ani na manfo abo nsem agye me so. So in examining your life, examine what you can do for yourself and for others. So wo hwa brabo mu a, so wo hwa nyoma betima yama ho. Ene ma betima yama obi. Abrabo enoma wota yoma nkrofo no eso akatua na woje. Dedi kan da odo adi ed ne de ba odo ayade nyina no aduro. Love more da odo adi meka odo anye mpaso grodo odo a wode abrabo si o aye bi papa ma obi odo a wonye obi bone onka obi akira asem woni nsekonfo obi ho woni ntronkyire obi onkofo obi ade ene efe no odo enti meka se do obi a odo nye se betwe obi nanti se empo watenka bedo odo mu na wada wodo adi
abrabɔ mu bɛdɔ sɛ abrabɔ mu dɔ kosi sɛ obi yɛ ɔbɔne kora bɛtumi aka sɛ ɔyɛ awe mede ne bɔne akyɛ no wansɛm bɔne fa kyɛ mpo a mede akyɛ no ɛsiane sɛ abrabɔ mu dɔ nti adefu bi awura mu a ɛtɔ fam obi a abrabɔ mu nnɔ ɛsiane sɛ ɔni dɔ nti biribi a bɛba bi a na ɛda n'adwene pɔ so na ɔbobo ho na ɔde yɛwdie ɛna nam ma abrabɔ mu ɛnnɔ yɛkasa adeɛ mu dɔ a adeɛ a ayɛ sɛ tokuro tentententen adeɛ tɔ mu kora yɛ hu ɛne ɔdɔ kyerɛ sɛ woka kasapa kyerɛ obi ɔdɔ kyerɛ sɛ woda suban bi adi obi bɛka sɛ manya wanka mawu woda suban bi adi a sɛ mpo wotɔn adeɛ wode sedeɛ ne suban bi ɛna ɛbɛtɔn ade korɔ no na wɔyɛ ano da bia ɔba hɔ a ɔde ne gye aba hɔ ɔdɔ ɛna ɛdi ade nyina mu tɔ so mmienu wada ɔdɔ no adi no pa ahobraseɛ ɛma nkonimdie yɛna yɛyɛ ahomasoɔ dodo yɛpɛgya yɛbɛti ɛsoda nkwa ma yɛn nyinaa yɛbɛka nkyerɛ agu ahobraseɛ ɛyɛ ma brɛ ho ase ɛma nkurɔfoɔ ɛbɛn woɔ ahobraseɛ nkyerɛ sɛ wɔwɔ mmerɛ. Being humble does not mean that you are weak. Being humble means that you are wise and matured. So wo brɛ ho ase a wopɛ mmerɛ ɛto obo ɛpɛ asɛm ano yie ɛde abotrɛ ɛnneɛma a woyɛ na ma wopɛgya wabɛte a obiara ɛkora ntofo ahobraseɛ agye afutuo ahobraseɛ ɛma ɔsompa ɛna ahobraseɛ ɛde obuo ɛnenam yɛabrabɔ a yɛbɔ yi yɛasɛ nkwadaa ne mmu adeɛ na nkwadaa no bɛyɛ da ɛbɔ adeɛ yɛ a yɛnkyerɛ ɔma ahobraseɛ ahobraseɛ anyinasoɔ ɛyɛ anigye ɛda wakoma mu sɛ mpo obi oni ahobraseɛ bia no oni anigye obi oni ndasoɔ bia oni anigye pɛndasoɔ na ndasoɔ ɛma anigye na pɛ ahobraseɛ yi wo fi nsɛm bebree mu na ano akɛba sɛ kaakɔ ebibie no kanya ahobraseɛ pensɛmu ɛhwɛ ne bɛba akyire a ka wankɔyɔ ahobraseɛ ɛde mpɛnsɛmu na nam ɛma afɛti mu pɔpapa a otumi yɛ de awɔyɛ ade mfa so de bɛbrɛ wo timedi ka kyerɛ wo sɛ pɛ wɔdɔ mo abrabɔ mu nnɔ na fa bɔ ne kyɛ mo abrabɔ mu nnɔ na yɛ adeɛ mu obi a mfa so bɛba ho mo abrabɔ mu nnɔ na kakasa pa kyerɛ obi na ne nye na ebiom pa ahobraseɛ ɔdwoɔ honhom ɛnya kakaka ɛna ahomasoɔ abɛtiri masoɔ na mmom sɛ ɔwɔ ahobraseɛ de obuo ɛne nyansa ebubra ɛne de amene ɔkasa yi sɛ wotɔn adeɛ sɛ wosia adeɛ sɛ woyɛ agya sɛ woyɛ na sɛ woyɛ ɔba sɛ mpo woyɛ obi adwuma sɛ woso obi na ɛwɔ adwuma yɛn nyinaa de ɔdɔ ɛkyerɛ yɛn ho ɛne yɛn ho kasa wɔ ɔdɔ mu yɛda ɔdɔ de akyerɛ yɛn ho a yɛmfa wɔ ni tan ɛne mpo pɛsɛ ho nkanya nante a yɛabrabɔ bɛsi yie na ebiom sɛ yɛn nyinaa wɔ ahobraseɛ ɛne obuo ɛne pɛpɛɛpɛyɔ ɛna mpo yɛde pɛpɛɛpɛyɔ ɛde nyansa etwa na montu a kanya ne sɛ bɛbrɛ ɔbrɛ de bɛba na suban bɛda na adie ɛna bɛma ɔbrɛ no ayɛ mmerɛ ama wo abusua megya ha ɛna wo pia ka kyerɛ obi sɛ wodɔ no da wɔdɔ adi kyerɛ obi na da suban bi adi ne bɛka sɛ papa wei ɛm sɛ wɔwɔ dɔ de ma me anaa ɔbaa wei ɔwɔ dɔ ma me na afei nya mpo ahobraseɛ o kakai nya ahobraseɛ wo ne wo mɛ kasa ɛne wɔn kasa ahobraseɛ mu obi a ne yɛ adwuma ne nkasa ahobraseɛ mu ahobraseɛ kyerɛ sɛ nyɛ sɛ wobɛyɛ bɔte nyɛ sɛ woayɛ bɔte na mmom kasa no ne yɛ kyerɛ sɛ wo ho dwo na wompere wo ho biribia mu na ade abotrɛ ne obuo ɛna ne nipa kasa ɛna me soso me de ɔdɔ ogya wo me dɔ papa me dɔ ɛkɔma wo sɛ wode wafidi ato Adom TV me dɔ ɛkɔma abusua na me dɔ afiri nyame hɔ ɛde ma wo ɛna me de ahobraseɛ ɛda wo ase sɛ woni me di dwumadie wei sɛ nyame pɛ na de pa kye yɛn a wobɛsɛ hu wɔ mfie mu edin yam gye so ani tekotego abusua me dan nkrɔfo wei ase ɛyɛ me cameraman ɛna mpo me sound technicians ɛna MCR for ɛna krakra me producer one baako pɛ Priscilla na asenka mu nyinaa sɛ mutaa m'akyire na dwumadie wei aba edin yam gye so ani tekotego woni onyame ɛntena